Na enwumasua mu no panyi kwankyerefo no na akwa Asante Akyem Central Mansi no a wo hye enwumasua so eye wura George Safo Kantanka odi afutuo ama schoolfo nkwada ewo Mansi ni mu nyina se wo munya hwe yie wo mu naso ban padi asoden ene atutra sema ya na ebi mu ye no wo mu ensesa sanse ya na edisintoba adekire ene edisua mu. Municipal Education Director wa Asante Akyem Central 1 George Safo Kantanka edi atudwa se apomuden asoye no edi niam agu akwam a womo ehwe se adesua ho nsem ebekọ nenim ewo sampatemu ho wo kire nyaade a womo bema ho kwan ama nipa bi mu aye niam bi ebekọ etia adesua ho nsem ewo sampatemu ho emre wo me social media ban niam ezisi bebre social media no both positive and negative effect emaye hu ne esie niam ba bebre na hinta emre bi atwam ne se adadi ye hwe senia emofra no teacherfo bi edomoto atoprena eya asefim enam sa eneme so nti ene mofra schoolfo ehia na ye kire mo se obonhwe omo so ye awofo so